Nipanyina ka woni ewie akawo Enioma tete wono ba be dwane ebe paru ebe fanchen yedi mafunyam ye kan wontam se wo ba be kwati aya oni amane ono me ba be dane siro mara wo ba be dane we ni tie wat wa pidi si e be dane wo nyom tuo wa bobo die ba be dane wa sawate ono me ba be dane siro yedi mafu akasa ye kama funyam ye bu na no igwade sinudi ye radia kanu wo ba tete na won sreda wo ba tete na wonya nan hey yo nyame aka fa wo no na eba obi mi ato se oti ayeyia ka se ensimi ye be ba sa otu nyom nesa ensimi yo abra boy mu ensimi yo oti ayeyia ensimi ye Sisa ebeturi obi mi atunyu ne se idi fimu ni fibemu mini nyame nama isro ye idi fimu ni fibemu mini nyame nama ototira remopo atafu sisa ebeturi ye idi fimu ye fibemu yani nyame nama Yesuro, yeah, oyo nyami bamba po, oyo nyami bamba po. Se bibi betumi akata yanswa, bibi besi yankwaise, oma yamfemwa, yenina yantuse, odiyet, nyami no, odiyana, kana monswa, na wabue, wabia. Odiyeti nyamiro odiyana anamoswa nawabue wabia obituse biye kwai bi mamiyo nyamiye biye kwai bi mamiyo susumete biye kwai bi mamiyo nyamiye biye kwai bi mamiyo susumete biye kwai bi ma nene nama yensuro wanu de wonyame bia ya nene nam wakuchani sia nene na kansio tude mabusia kwa mujatano no oyo sayini kunimdie franka wansama penu sinsra baido hey okufu Joshua na kuchem adiani na vombe hey nene fori by odomanguma nyanza kwa wani madianyina yeah asane yesi babati abankasia watimruku diwo tefodum chini matata masama penu ya kwa tuba kwenye ye ogugu mabawa wose yenina ya mamkas nyami ya titibu eni ya krobetu nyami na chiribu awani ye na wani ashasie titikwa kumesu mani mawasa sikeses ebya munyano sagrana yanine nama yesuro ewa ya difribo hey yefibemo yanine nyame nama yesuro sasania wachia muno wasusenia wawariasi wachititira erimopo wasisosisa ebeturi apimbetuto yebenkum na opidotito yenifa yede yeniwakwa na yede bere na yebewu abone kwa ketia yenini nama
Yesro yani nyaminama Yesro yeah ayame wasana bofu amaye se wonka ye woda wonkura ye aye woma wasana bofu amaye se wonka ye woda wonkura ye aye woma eti anamui tutu na kakra abofu ka me woda media me namui abofu chiri omuchiri me wa bribia wasana abofu yeah se oka mi wo okra ayo mami ka samoncho oye ni dasua won sheni wo oye ni dasua won sheni wo yeah oye ni dasua won sheni wo oye ni dasua won sheni sawde wo suni suya sawde ne bo shensemnu Baby, that's why. Saudi wutu ni suya, naudi ni bo, shansen, yenyamiye, ube unenyo, nyamse, senietie, yeah, ayani daswa, monshe. Sewa bravo musem yeah mawa emra for mamisa yeah me pese ya tonyom neza awa me pese utonyom neza minyami every say Nadoma nama uti Senya uti ina ya tonyom ne mawa na wa efise werani na duma rakwa na uti senia uti kasa mami mra wonchen na puni ya famio mire apuni ya famio radie minyami kaso yeah beba sa utunu meza otu fokaso saya wodia eje emra laizo suya no awudi nanai no inyami wopiewo na wodi kwaji ebirano nyami obi awawadi nanai no o mani fi wo mu ba enkwamua erade yesika na atofom no papa mani mrankwamua obi awani ani dasu obia o mani nya ani dasu adia minyami saya wodia eje kasa minyami kaso erade kasa yenina saya wodia eje kasa erade kasa minyami kaso saya wodia eje yehia wa brenyina fawo no beshma yehia wo sabreya fawo mwode no beshema asa na yeruchai wo obadie umetie wo asa na yerutie wo erade nyamie na bena wo bebo kasa yetwe kasa aso
Koni enyina papa Sivra ma woman is where Mani emenyina nyedi Ore chichi funya mikasa Mama kumanto miye Ese zaukasa Tumi nyine danyo Yenyina kaso Yeah kaso Kasa Yeah kaso Yami kasa Yabeseno So Yesu Kristo nyami Banoba Yenino Tejanson yetunum nesa Yeah Yabeseno So Yesu Kristo Waba Yenino Yeah Sabre Waris yes yeah Sabre Adina Sabrano Yeah Yabes Yabe Yabe Yesu Kristo nyame banoba Yenino Yeah Yeah Inyebia sinemeni Dara Namusri Yeswa Masha Yenina Iwo Yeswa Oso We lift your name Oh we lift your name Oh we lift your name We lift your name We lift your name We lift your name on higher Oh we lift your name Oh we lift your name We lift your name We lift your name Oh, Adiane ya masa forade. Yo nyamia shanu so amano ho amasa no. Oye de die kasia pa nse urade anmonyam. Hallelujah. Ebrano edu se me no etie nyame asem se na den na abrantie erebete ne kwan eho. Na Bible no eka ne pefe se agise odi nyame ensam so nyame ensam a watie no odi ye adwuma na prei nyame akoa ewa ha so odi nyame ensam ebema ye na me no bi no ya kwan so aye jojo enhira etinye de bia ebrem yamfa dede ye enhia yam papa Bishop Albert Saki Kwapa Amra se wose obekoswa ejina ho the bed 10 minutes ebe bompai. According to Acts chapter 12, Bible says mrebitruye ema ohene Herod sorry tia nyame asafo na ohwe de ekoso owiase ni oman Ghana sene owuo si wura nyame mam accident se toto nyame ma Kristo asafo ma ene ye bompai ansa na nyame asembeba no. Bible says, and the church pray asafono bompae ye be bompae ama asafono bompae ama ye busia ye gyina nyame asem so Acts chapter 12 from verse 1 to 5 and on ye gyina so e de bompae yemfanto screen so na yenkan emfa bompae 10 minutes ansana ye tie nyankopon asem Sabre ya ana wahene Herod etrenensa eye asafomo nipa bi ayayade Wade nkrante ekum Yohane nua Yakubu na wohunu se eso Yudafo ne nti oto asokofa Petro enso nanso na ye apiti na oche no wade ne koto afiase na wade no ehye asrafo baanan a owen bom saa hodo nan ensa se onwen no na opese twam afahye no achi no oyi ne kwakire oman no afei wade Petro koto afiase ho de nanso asafo no to aso bo onyankopon paye emano. According to verse 5,
Or see, though Peter was kept in prison, but constant prayer was offered by the church. And it's a safono to me bomb paye at the mass safono my bushia at the bonny be or bonny for no shishano. A best say prayer number 1. We are praying for the church. Paye di campeja on sakasa rati yesu. Ye peja sida safuba we radu wenim. Ye peja sida safuba we radu wenim. Wana we tu kwain. Wana we tu kwain. Wana wo bi manso. Wana bibinti wenti mi ama sorry. Wana bibinti wenti. Wana school di wako pie baby. Wana school di wako pie baby. Eni sida awa ashafo. SEDAR our chef for Mama share your Facebook so on a share Facebook so one of share SOMPA TV ni SOMPA radio and one share SOMPA TV ni SOMPA radio ye pompaye sabosumi wei nebosumi akawa fimo and nebosumi akawa fimo adeboni biara obonu for no hwehwe ama asafo no and nyame jantom ye Tumo, yes, I know. You're breaking on. Yes, so pray for the church.
Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 We go for the second prayer. The same prayer. Ade yase odi ugidi ahye bibimo na ade na de uhwambo se odi ugidi ahye Awurade mo ni Awurade asafo mo kwase da bia ebi fire kirekire na ba asore wo ha na bibi poni ato anasa ato ba etoda etime ma ugidi ekura ene nipa bebre agya asore tifie wasem nyina na se nyame di wo hwampo nyame ntimi amoa wo yese bompa ye mienu ye di CEDAR awakopie e wo SOMPA TV ni pam na ne ye bompae na no mo amutie Friday how ani pa bi fra bompae e bi ba ha be kama me mpanyimfo ne papa mpanyimfo se firi se ye ba so se obu oso odantem aso se ontie awa no wie ya onae na che so de na yura be hyemu se e wo se nyame fa awa no so bɔ ne ho bɔ ne ba ho ba. We go for the second prayer. E wo se from today to December 31st e wo se accident free. And says asafo baby nya kwanhia a sign be sign wo a sign ba a sign unua a sign ukru a sign wo papa kasa Awurade Yesu ade bia eye a sign a sign ni pa betuwo accident every children's ministry echo sempanyimfo so any asofo so ni asafo ma atutu kwan ade boni biara ekwanhia biara betuwo biara Awurade man pare Awurade asam say no yes for them pray break the evil agenda and the evil agenda from some to the two evil agenda SOMPA TV, SOMPA Radio, Facebook,
Officers in the church, break out. Oh, in the name of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. We go for the last prayer. Then we sit down. The Bible says God reveal to redeem. Onyame dane dia. Si ho kwan. Ye bom pa se da ye boni bia obi aso afa wo ho. Asafo ba ho. Ukun ho oyire ho. Da ye boni bia wankasa waso. De wo kaye ne de wo kai visions bia eba. Ye gina nyame asem so ye sign no. Se enko be be free by. Kase urade Yesu. Urade Yesu. Uyi chira. Udi utumi. Esi anokwan. Da ye boni biara. Fish eni swade unu boni biara. Efa safo ba ho. Efa safo no ho. Efa mofra ho. Efa mpanyimfo ho. Bebe bi efre bia. Ye sign no. Wa wo hwe yen. Wa wo tie yen. Oso bo sampa ye no. Na eba ura ufie ho. Ewura oma ho. Ekoba bi efre. Wo Yesu demo. Sign on. Back to the center. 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 Oh, in the name of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 We go for the last prayer. The last prayer. You were in a amen. According to Jeremiah chapter 29, verse 7, Bible says, "Your mom, payama or mine, a took off for mine or macotrem, or mine Ghana, say a radia man a sujian tra or mine no more, or mine be dear penny or mine on conim. When your NDC assembly MPP assembly, Ghana Mamunia and a toaba at the NDC government basso, I was saying, I'm a bomb hobby. Now, bound bonnet me after that at 2 positions of voting in also. Opinion leaders in him for Monshe Shannon so him for him I would this year, last year. Ni uwu esisi o man no amanyofo no enya de papa ye bom paye e de o man Ghana hye densa every sitting president ne cabinet the obibia so the opinion leaders ye bom paye I Ghana kwan nyina so the beye acid obeti yes kabia mu ni wa ha kabia nya kwanhia wa ha da
Ben I want so oh papa bi ukru be kwa kofa sa akwan so. We pray for the nation Ghana. Kasa urade Yesu. Ye peja o man Ghana. Eba wa urade anim. Efro man panyin so. Kosi ketua so. One odi to me. Ehemfo. Ene hema. Emu akasefo. Emu esikafo. Emu asofo. Nyame bampo. Nyame bampo. Enya kese. Ghana kwan so. Adebone. Urade tomucha. Urade send my wo Yesu demo. Grab and pray. Pray for Ghana. Pray for Ghana. Pray for opinion leader. Pray for the president and the cabinet. Pray for the ministers. Pray for the MPs. Pray for the chiefs. Pray for the queens. Warriors of them. Pray for the church in Ghana. In the name of Jesus. As of many in Ampeja on Sakasro, Yamakabia, I watch so amen. Bible said, as a Moses man and Saswa, now o minor 18 kunim. I rather make Jinanyamia Samso Jeremiah chapter 29, verse 7. Yet the Oman Ghana, Edosuko Yesu Mochem. Yet the Oman Ghana, Edosuko Yesu Mochem. Accident, SCC of my nomo, yet the Yesu didn't try accident no more. Yet the Yesu didn't try accident no more. Ye peja o man penyin na powerful share Christo za. Ye di omo dosu ko wo Yesu mojem. Nyame bambo enye kase wo won so. Ye peja Christo asafo e wo Ghana nyina ba urade anim. Ye de Ghana asafo ahodo nyina dosu ko wo Yesu mojem. Nyame bambo enye kase wo man Ghana so. Ghana asafo ahodo so. Ghana asafo so. Ye de ejidifo nyina ba urade anim. Ye de gidi for those who go with Yesu mojem. Nyame bambo nye kese wo won so. Nyame bambo nye kese wo won so. Adeboni ye twetwem. Adeboni empare won. Adeboni empare won. Wa wo hwa me a wotie me. Me de wo ba urade anim. Me de wo hwa urade nsa. Urade tumi nya kese wo so. Adeboni empare won. Petuwo empare won. Accident empare won. Adeboni empare won. That your born empire wo Yesu demo a sign empire museum empire wo Yesu demo me peja safo no ba urade anim wa wo hwe me a wotie me de wo ba urade anim bosomi ne bosomi aka wa afim enye nkonum die ma enye mpeja ma wa wo yade ayare santo wo so wa wo yade ayare santo wo so owu yade ento yade Bronsam yade, aspiti yade, erade yun frimo, me fresi kamao, me fre bambo mao, me fra yaresamao, wonyama nyeji, akwentu sem, wa obi manso, obi kuroso, nyame ma omo ba ho, abayamane, cotton sem,
kɔɔto nsɛm ahemfie nsɛm awurade nye wo mfiri mu awurade nye wo mfiri mu ahombɔne nhyehyɛeɛ ahombɔne nhyehyɛeɛ akodie biara ɔbɔ sɛ mmra wo so mmra wo ma so mmra wo kunu so mmra wo yere so mmra wo abusua so yɛ sign no yɛ sign no yɛde yesu de sign no adwuma mu hɔ wo fie hɔ wo office hɔ yɛ sɛɛ no wɔ yesu dem kurom hɔ efie na wo ti mu no wo company nim hɔ baabi a wo rent dan baabi a wo mateɛ wo institution hɔ baabi a wo ma yɛ adwuma baabi a wo ma kɔ school baabi a wo kunu yɛ adwuma baabi a wo yere yɛ adwuma baabi a wo yɛ adwuma nyame gya nkɔ hɔ nyame ahoɔden nkɔ hɔ adebɔ ne mpare o awurade ma wo na ɔna anya wo dɛ na wɔtwe nye nhyira na wɔtwe ma wo wadi fire nye nhyira ofi ba so nye nhyira ensi wo yie sɛ na esi wo kra ne dɛ wei ne yɛsrɛ wɔ yɛagye nkwa pa yesu demo yɛsrɛ wei wɔ nyame agya nyame ɔba nyame susu nkoko demo amen tena ase yɛma obi bia kɔ aba ɛba ɛnɛ covenant service yi ɛnɛ kwasi ada som yi nkankamo a ɛnɛ ne da adi kan a mo ne yɛ som wɔ asɔre dan mu ha anaasɛ mo a ɛnɛ ne da adi kan a mohwɛ yɛn ɛwɔ space no so ɛyɛ Facebook no so ana mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ SOMPA TV anaasɛ SOMPA radio nyankopɔn nhyira mo saa bere deɛ yɛbra yɛba abɛtie onyankopɔn asɛm na adeɛ baako a onyankopɔn ɛne gye sɛ onibɔyɛni baako sakyera n'adwene a Bible sɛ ɔsoro abɔfoɔ mpempempem ɛne gye na odi ahurusie nti according to Daniel chapter 12 verse 3 ɔsɛ na badwomma no bɛhyerɛn na obi a ɔtumi de ɔkra baako kɔma awurade no ɔbɛhyerɛn sɛ ɔsoro nsoroma na deɛ ɔtumi dane nipa pii kɔ nkwagyeɛ no mu no Bible sɛ ɔbɛhyerɛn sɛ daa nsoroma mpem na kyerɛ sɛ ɛnɛ deɛ wobɛtumi ayɛ ne sɛ wobɛfa wo phone no na wayɛ dan walike yɛ page no na wasɛnde ɛyɛ yɛde bɛn link no ama obi nyame nsɛm no kɔ so a wobɛtumi de wode bɛn wahyɛ awie na wode de bɛn wo comment so ɛne nam aseɛ na obi a ɔhwɛ no na nyankopɔn ahyira no woyɛ saa wobɛyɛ nhyira mo a mote fie a mohwɛ yɛ nyinaa monhyɛ ɛyɛ link no na obi so ntie nyankopɔn asɛm ɛnɛ sɛnea onya anɔpɔsɔme bia wɔ asɛm a nyame nam ne dom so a menya akwanya bɛgyina mo anim sɛ a mene asafo no ɛkyɛ ɛdɛ bi wɔ hɔ asɛm a nyame fa me so bɛ nyinaa yɛ nkorahyɛsɛm a ɛma wohu sɛ anidasoɔ da so wɔ hɔ sɛnea ɔbɔfoɔ no bisa Sarah sɛ nti Sarah wosusu sɛ nyame a wosom no nyame a ɔyɛ wo dea wosom no mfiri mmɔfra ase abɛdu saa bere a wabɔ aberewa no so bibi yɛ saa nyankopɔn no yɛ ɔno anaa is anything too hard for the Lord ɛtɔ da nsɛm a wote ɛwɔ wasom no deɛ wode w'ani ehu no ɛtɔ da yɛ ebu w'abam anso mepɛ sɛ mma wote aseɛ sɛ yɛsom nyame a bibi biara ni hɔ a ɛyɛ no yɔna wofiri ha yi a ɔsɛ wobɛhyira wo a wobɛhyira wo ɔsɛ tomorrow about the same time this time ɔsɛ aduane bɛbu ɛwɔ Samaria ɛdeɛ kye yɛ na aduane abu wo a wohwɛ me a wotie me adeɛ bi a ayɛ den tomorrow by this time next week by this time na awurade ayɛ o amen no wɔ fam o amen no kyerɛ nyame tumi ne nyame ahoɔden ɛtɔ da nyame asɛm a mede brɛ wo nyinaa ne sɛ deɛ yɛ ne sɛ ogyina hɔ no ɔno mmom na ɔhwɛ yie na wanhwɛ ase nti ahwɛ yie nipa bebree ɛyɛ a monhwɛ mo ho yie ɛnyɛ bibibia na ɛyɛ mpaebɔ ɛnyɛ bibibia na ɛyɛ akwankyerɛ ɛnyɛ bibibia na ɛyɛ akɔnkyene ebi wɔ ha ɛyɛ ahwɛ yie nti Yesu sɛ watch and pray Yesu na nkasa duru baabi otimi dwane yɛhwehwɛ na ne yɛnhu no nti ɛnyɛ baabi bia na ogyidini a wɔ sɛ wokɔtena ɛnyɛ nsɛ bia na ɛsɛ sɛ ogyidini otimi ka na ɔbɔfoɔ no bɔ wura Sodom kuro no mu no na nyame kɔgye obi a
na wasan ka kyerɛ wo ba bɛgye wo sɛ ka dwane enti ye wonu mebu anyame nyɛ ma wo da gye sɛ wankasa woyɛ nyame abɔfo no ka kyerɛ Lot ne ne yere ne ne ma ne sɛ munwane run escape for thy life dwane gye wo kra nkwa enti nneɛma mebu ayɛ dwane firi mu de me so sɛ amen Amen. ɛtɔ da nyame asɛm a mede brɛ wo nyinaa ne sɛ accountability wopɛ wo mpɛ akontabu wɔ hɔ ma nipa enti mmerɛ bia a meka kyerɛ sɛ deɛ nipa woyɛ bia ɛyɛ papa wo a ɔbɛbu ho akonta ɛyɛ bɔne a bɛbu ho akonta na akonta biaa wɔ akatua a yɛde brɛ nipa enti akatua no so yɛ ahodoɔ mmienu akatua papa ne akatua bɔne enti sɛ wokan Mose mmara nwoma na ɔde ma Israelfo no ɔsɛ ma mo ni nipa bi akyi o ɛni nipa dodo akyi ɔsɛ don't follow multitude to commit an evil and obi de ne ho abo adamfo bi obi tie obi ɛwɔ TikTok Facebook space ne so nneɛma egu hɔ no nyinaa nye ne nyinaa na ɛyɛ obi hɔ a space ne so na ɔkɔpɛ dressings oyi ogyidini atade bɛ na hyɛ ogyidini nsɛ ɔnhyɛ yɛwa adwuma atade wo a wohwɛ me a wotie me wobɛkɔ adwuma yɛwa atade a yɛde hyɛ yɛfrɛ no sɛ working gear uniform a yɛde kɔyɛ adwuma ɛna yɛwa atade a yɛhyɛ de kɔsom Awurade ɛnyɛ pɛ yɛwa atade a yɛde kɔ party yɛwa atade a yɛde kɔ dinner enti yɛhwɛ sɛ asraafo wɔ atade a wɔhyɛ polisifoɔ wɔ atade a wɔkɔ adwuma a wɔhyɛ sojafoɔ wɔ atade a wɔkɔ adwuma ne mpɔbɔ a wɔhyɛ wɔn na akɔ polisi ni ana soja ni fie sɛ ɔyɛ panyin ɔyɛ soja ni panyin ɛmahyɛ na ɔbɛkɔ fie no na atade na ɔsɔfoɔ ahoma gu mu no na ɛno na ɛhyɛ na ɔde te ne hɔ anaa sɛ ɔde te ne fie ebi da yɛwɔ adwuma atade saa nso na yɛwɔ atade a yɛhyɛ ntoma a yɛfra ɛde kɔ som Nyankopɔn ɛno na ɛma ɔsoro ɛtumi bie ma wo enti ɛduru baabi a David na ɔhaw ba David soɔ no David atade a ɔhyɛɛ no ɔka kyerɛ Abiata sɛ Abiata kɔfa me sɔfo tade no brɛ me hemfa na David yɛhyɛ no sɔfo ɛwɔ Bible mu kyerɛ me Bible scholars sɛ hemfa na yɛhyɛ David sɔfo ɛnso ɔhyɛ atade a ne asɔfo atade yɛ dɛn ɛsɛ sɛ ne ɛbɛyɛ ɔsoro ɛbɛbie ma no enti yɛwɔ som bi wɔ hɔ a wohyia no pɛ wotumi sɛ ɔyɛ ɔsom wei na ɔkɔ ohu gyidini a wotumi nso gyidini nie ohu yɛ nuanom Islamfo a ohu na Kristofo yɛ atade ɔyɛ fa wo a wahu bi wɔ sɛ obi ɛde ayɛ obi asɔ life de aba sɔ sɛ yɛ me fɛ tí ɔno ɔde bɛba asɔre nti wo ba asɔre a yɛ ma ohu sɛ wo ne wo ho sɛ na osusu sɛ me na manya me sika me na manya me sika adenti na ɔsom bi wɔ hɔ ɔbɛkɔ no mo nyina gu fam ɔyɛ president koro gu fam wɔ kɛtɛ so ɛna ɔde yɛ asɔre ɛno na yɛakyerɛ ne sɛ woyɛ saa na ɔsoro ɛbɛbie ama wo gye me so sɛ amen wɔso me nyame asɛm a mehyɛ ase a mede wo kyɛ mato din wɔ pɔtɔ kasɛm sɛ you will pay for it one day you will pay for it one day wobɛtua ka dako na akatua no bɛtumi aba ɔkyerɛ obo na akatua kyɛ obi so deɛ ba ntɛm paa akatua no a yɛde ma no akatua no yɛ mmienu o akatua no sɛ ɛnyɛ papa a ɛyɛ bɔne enti nipa bebree susu sɛ asa akatua no deɛ gye sɛ ɔyɛ adwuma kɛseɛ paa na yɛde akatua no ma adwuma ɔyɛ ketewa o ɔyɛ kɛseɛ o wobɛnya ho akatua sɛnea adwuma no a ɔso yɛɛ no ɛseteɛ ɛnɛ de level 2 ɛnɛ yɛkɔ level 2 ɛnɛ yɛkɔ level 2 na point a me na wobɛkasa afa ho we shall pay for our deeds enti wo a wohwɛ me na wotie me na sɛ kasa mpo Yesu sɛ kasa bi a nipa bɛka korɔ bɛgyina so deɛ bo 10 deɛ na nnwuma a wodie na wonyina so yɛhwɛ deɛ Matthew 12 verse 33 to 37 no ɛka Matthew asɛmpa eti dumienu kyekyɛmu 33 ekosi 37 Mama dua no enye dua pa na aba ayɛ aba pa anaasɛ mama dua no enye dua bɔne na aba ayɛ aba bɔne
na dua no aba na odi hunu dua korɔ nhuritiama moyɛ abɔnefoɔ yi mobɛyɛ den atumi aka nsɛmpa na deɛ ayɛ akɔma ma abusuo no ɛna ano ɛka nipa pa efiri nnepa a waboaboa no na akoma mu na oyi nipa adie na onipa bɔne efiri ne bɔne a waboaboa no na akoma mu ɛna oyi ne bɔne adie na mese mo sɛ asɛnhunu biara nipa bɛka no obebu ho akonta temuda na wɔn nsɛm so ɛna ɔnam bebu obem na wɔn nsɛm so ɛna ɔnam bebu ofo amen. Enti wo a wohwɛ me a wotie me Yesu ka asɛm nyana na Yesu di atem ɔsɛ nhuritiama awɔ a wɔte nyame fie serpent a mote nyame asɔre dan mu a mote nkuruma mo ha adwene na monim sɛ dua papa bia ne hɔ a ɛbɛso aba bɔne saa nso so na dua bɔne bia ntimi nso aba papa ɔbɛso aba bɔne na nneɛma a nipa abusu wɔ wakoma mu no ɛno ɛna pie nipa no mu ba ɔka no ɔka koduru sɛ nsɛm bi a bɛfiri wɔn anum bɛba ntɛ yɛ papa o sɛ yɛ bɔne o ɔnam saa asɛm no so na bɛbu wɔ atɛn ɛnɛ me no ka yɛdo point a me no ka ho asɛm sɛ ope wo mpe wo we shall pay for our deeds ope wo mpe wo deɛ woyɛ biara one day you pay for it nti wo akatua no bɛtumi aba wo deɛ no bɛtumi ayɛ kyena bɛtumi ayɛ next week bɛtumi ayɛ next month sɛna medical kan kyerɛ sɛ no nsia wo hɔ ɛbɔ mpere no nti sɛ anopa deɛ no bɔ na akatua no nya maaeɛ a ma wo remfi sɛ asa time na twam no nsia foforɔ ɛbɛsan abɔ biom ɛwanhwɛ yi asa no nsia no ɛna ɛde bɛba na wedia meka nnuama bɔne a nipa yɛ a ogidi ni Kristo ni wani nya maa ho so ɛno na me no ka ho asɛm yɛwɔ nnuama papa nipa yɛ a na adwene sɛ ɔyɛ agu kwa papa bie ni wani nipa bɛyɛ na asase wɔ so a ɔyɛ gu da sɛ na twerɛ sɛm sɛ to abodo no gu nsuo n'ani na ɛkyɛkyɛ sɛ dɛnɛra nsa bɛka ɛno na Galatifoɔ nwoma no ka sɛ deɛ nipa gu biara obɛtwa ɛno bi ayɛ investment wobɛhu sɛ ɛkyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ adeɛ na ɔyɛeɛ no na ho mfasoɔ aba na bosom we me na ɔkasa fa nnuama bɔne a akristofoɔ yɛ menkasa nkyerɛ wiasefoɔ menkasa nkyerɛ deɛ ɔno sɛ ɔnsom Awurade yɛwɔ som ahodoɔ bebree na ɛwɔ wiase nyame agyae onipa bi awopɛ ama ɔsɛ mede papa ne bɔne asi wo w'anim na me amehyɛ sɛ wankasa yi baako deɛ wankasa wopɛ yi anso me Nyankopɔn me mehyɛ wo sɛ yi papa na nya home ɛma wo kra enti nneɛma nipa yɛ a nipa nim sɛ woyɛ dɛn wobɛtua ho ka ɛyɛ nneɛma bɔne a yɛtena nyame fie yɛ yɛtena abusua mu yɛ yɛtena kuro ahodoɔ mu yɛ baabi bi a yɛdi dwa baabi bi a yɛtɔn adeɛ aban adwuma a yɛwɔ mu yɛyɛ tie nipa na woyɛ tie no no wonim ɔne Nyankopɔn ntam wonim ayɔnkoyɛ wɔ ne Nyankopɔn ntam nipa ha yɛfrɛ no sɛ ɔhene Abimelek ɛna wanyɛ ababaawa sɔ no bi a ne ho ɔfra yɛfrɛ no Sara ɛna ɔho a papa bi ɔno nso so yɛ aberante ɔno nso ne ho ɔfra yɛfrɛ no sɛ Abraham ɛna obi sa no sɛ Abraham aberanteɛ ahɔhoɔ na ababaawa ani ɔsɛ yɛ me nua baa ɔsɛ wo nua baa ne no de afa no ma me na m'ani gye no ho Abraham sɛ mede no ama fa ɔhene Abimelek de ababaawa no kɔɔ ne fie na yadeɛ te asi fie hɔ nyinaa obi ɔyɛ bɛrima ofie obi ana ne ho nsɔre biom ɔhene nkɔ so daeɛ a na nyame ka kyerɛ ne sɛ papa no a waba wo fie no ababaawa no a ɔne ne da wo dɛm hɔ no ɔyɛ odiifoɔ bi ɛyere enti hefa so na Bible ma yɛhu sɛ yɛsi Abraham diifoɔ enti obi ɔwɔ asɔre ha ɔso no yɛ odiifoɔ ɔmpreachi da ɔwɔ asɔre dɛm ɔyɛ prophetess ɔnso microphone mu da enti wo ne ne dili a be very careful
And then the person who said, and ya quine, Nenyamia quine. Or say, son, your soul, we are assassin Tim Conono, Tana Yacopo, ain't it? Thou betting Yamia Sena, Nanyaming Yamibu. And Nuntina, as I said, oh, you're very careful. Me jirahi, manya very careful, Yame, now sorry to Yami Bekumi at watching. Nyame asafo nti yɛhwɛ dormant asɔre dɛm a yɛhwɛ dormant asɔre dɛm a ebi foforo ka mmienu ne mmiɛnsa tɔfo ɛsɛ ɔba dɛm hɔ abetie nyame asɛm ɛnyɛ abɛtensɛm na ɔba betie obetie nyame asɛm na ɔde abɔ na brabɔ nti sɛ me bɛto anansesɛm kyerɛ obi a I will pay for it me ma me bu befu na me yɛ adeɛ bi a ɛnyɛ wɔ ha metua ho ka ebi to Moses only Yaminante for 40 years. Yes, as a volunteer. Yamikuno to train. Or say Kumeron to train. I was say, who now Timinia Hoshe. Or say Moses can't tell Bra Penny say, on rat as a foot out of Tadena Mia Mema or the Shannon. Ninya may be a one of her. Now on for people hall. I mean Kukuno. Or rat Tadena minim say. Na Aaron so anase na osere nso wu ba na ontimenso onwane ena me pesa me catch us asase we kwa nipa bi fa so kɔ no emo owerem ena ohwes yade a edi nipa nyankopon betimi asa yade no na nyankopon nsa eno na me ka kyerɛ maame bi sɛ ɔnhwɛ ne ho de obu wɔ ne ba baako pɛ nyame ayahwe ha ma ne ba na wu ebi obu wɔ na ase ahye Many wu, Yamia Shaha. When Yamia Sha Amana Pomu in free, Nensa, medical doctors are can't tell and say, Upo, you will die. If they say, Yamu Yama or organs in our say. One day I make a hospital and who say, Nipa, you and your face. Medical doctor can't tell me penny time and Nipana Meme Babas Rana time will be woo. And here Babas Rana, my father, a free salmon could be a woo. Nipa ahyase no nya den sɛ wiye na yɛn kɔtwere sɛ fa o twere dua no na fa onwoma no yɛ kan kenkan sama hodo bebre na mepɛ sɛ wote me tworo na wonti nsɛ no mu yie ɔsɛnka fa onwoma ti du mi no yi mu do nan ɔsɛ ɔsɔfo obɛma ho na ɛne yɛn nyinaa no Onyankopɔn ɛde bɛba temu mu ɔsɛ ni yɛn nyinaa no Onyankopɔn de bɛba atemu mu na deɛ ahinta nyinaa nso deɛ ahinta nyinaa hidden things deɛ ɔyɛ no sum darkness ɔsɛ ne nyinaa bɛbie papa wo bɔne o ɔsɛ papa wo bɔne mu wabu ho atɛn bɛbu ho atɛn amen enti wo a wohwɛ me a wotie me a wo kuro ketewa bi mu na wo ne nam amanfo mfuo mu etutu fam de nnuama hyehyɛ amanfo kokoo mu ne amanfo nyaadurafo mu ne amanfo ntosufo mu sɛ uku no Nyankopɔn sɛ you will pay for it wɔn nso so wo kuro kɛseɛ mu a wo ne nam anadwo hwehwɛ nnuama gu amanfo shop anim edi nnuama kɔ gugu amanfo fie anim sɛ ugu adwuma Bible sɛ you will pay for it enti ka kyerɛ ni ɔtɔ wɔn nkyɛn sɛ ontie nyame asɛm ne yie na onye extra careful. Romans chapter 2 verse 6. Roma fong ma timi no chichemu nsia. Ono na obesusu nipa nyinaa nnwuma so ade ama wo maako maako. Also obeye den. Obesusu nipa nyinaa nnwuma so ade ama wo maako maako. Enti mo amokopam nnwuma hotel afọ ho no obi bi okọ obi ayesusu no. Ze nipa ne yenye pe ebi ya tenten obi osopa so no waste. Obi susu sha no waste eso. Enti obi bibia tela papa bia emehya. Enti o se Nyankopon se nipa bia osofo amegyina onyam besusu. Enti eya me se ena me ko preach wa ha nipa afra me papa wo hyire nsio so ma me asam yade oye wei me ho ato me na me ma metim ya me dewa no ho a eno no Nyankopon hwe. O se obesusu nnwuma nyinaa ade nyinaa nti wo a wo hwɛ me a wo tie me time a wo de ba asɔre nyinaa nyame besusu obu wɔ hɔ a Bible studies so umma bi da
say asafo awodo yesi ye ba besua Bible adesua. Now what do you say? Gano mampenyin so kura no okwa sori ko tie nyame asem. Osua nyame asem o Bible class a o join ehemfu. Ya na natafo hene mo amatra tafo pen kuma se Bible mpa na ho da. Ko hene no o hene nipa na som o hene. Enti na okọ badwa bi ase o hene nsori nyina ho da. Amemere ne kire se o man no ye de ama na se emu nipa nyina nsom no. Enti our prophecy group, prophecy teacher beba betena se na nipa ma. Na prophecy teacher no onko mufie. Prayer CEDAR group. Your friends evergreen group leader no na emra ofie mfa umra no passe be nyame azem. Yes, so why didn't say nyame asem no unim boro so and so I say every morning ade chie wo ho bia asem no ye foforo. Enti ade che pe Bible no ye foforo. Eno na manyame hu no. Eno na manyame tumi so nteda. The same Bible also to be a performing miracle. But when say manyame asem. Revelation chapter 20 verse 12. Adisem woma eti aduenu chichemu eye dumienu. Na mehunu awufo nketewa ne akese. Ti hoyo enkura awufo nketewa obi se mewu anasa. Opa wankasa sha ho akomfo ne. Opa wankasa no poison wu ne. Ose me se hu ye me hu omo amawu awufo nketewa ne awufo akese. So ogina ahengwa nanim. So ogina ahengwa nanim. Na obiebie nwoma mu. Na obiebie nwoma num. Na obie nwoma foforo bi a. Na osa bie nwoma foforo bi a. Eye nkwa nwoma num. Eye nkwa nwoma. Na onam ensem a watwere no nwoma num no so. Ade ehu no ose onam asem a watwere no nwoma num. Ebubu awufu aten. Obubu omo wu ye nti wa na opoise ho obu aten. Obi na kun wo obu aten. Okowe nsa na o drive careless mo ko wu ye obu aten. De oyeye bia oso nam de watwere wo mu no mako. Mrebia menka cho se yenson sofo na yenson eda no bebu na konta me gina ha mebu ma konta da kro me po me mpew enti me mfa me sofo die nkoma ware ho me mfa nko adwuma ho se nyankopa afre me ne de adeso akese na eda me so. Enti menye wadwene say na misha na manyini nipa bia everybody will appear at the day of judgment. Enti me bisa say ebedu sabre niama ben na ya tworo ewo nwomanum anso say na wo hwam ya wotie me no wotie broni a meka technology broni a oye pencil no onim samfom so woni pa to oye pencil na de na ode ahye eto ho o adan umfi mi eraser samfom so ba na ode a paper enti nyankopon so asan ama yakwanya se enne eye adombre enne eye adwensa kirada se enne de ya obetima take decision ama ho na wasere urade na wa paper enti Solomon bedi ade ba bibia ye me hu no Solomon bedi ade na nyankopon aka kire Solomon se Solomon so opese wa henie tim te se waja David ya David nanti me nyankopon anim wa anya me bone da ona me hu se nyame de bone cha won kai ampa bon se ma nyankopon David oye bone duru ba bi nyame e kan se de wa ye no me ma se kan empa ufie da. Yes. Nyankopon ka che Solomon se ne papa anya no bone da e che se nyame de bone che oye odonfo ne bobrohufo ampa enti ene obetima take a decision ama ho yewe trusem wo eboye kokko ye mu bebre when susukwa enso ehu ade esi ye mu bebre ye ne ye dan esusukwa ehu ade nyame bo kokko nyame bo ne ni kira wo se firi ho sori ho mo ba CEDAR asafo de enya mi o nyame dum e wasafo no so me ankasa ya medwere ho amente ase nyame dum a ehwa asafo no so enu abempanyefo miensa obo ho no ohun si dada obi sase na papa insho keka mo bo so mpaye wo
TV so keke na manfo didi adanse saa no ya kwa mo mabubu nyina so do bo okọ se ye nto na ade o de kopeti mu keke na enuama esisi no enti nyame honhom wa CEDAR safo so a o gine ma mo hwe adanse evi mo amobab efia da mpa bokora mo hwe adanse esisi on sama nyame tumi enti ankodi nipa bi achi nipa bi wo ho a ne nsom obeka no obetimi aka asem na Bible say eduru baabi Yesu ka asem na asafo na onu Yesu ate no the church omo nyina asore ko Yesu nsem ka no omo nyina asore ko ma ne beka nipa 12 Yesu nya convince na Yesu asanye bisa nipa 12 ne say enti mo nso mo beku bia na ana so mo beka hona Simon Peter sorry say no ye no one anti ache ye hunuoma wo yo ne nsenche ne kire se nyame na firi so amo nti ye de ye 12 no de ye nko ba bia that still one san firi mu ma no be ka 11 enti ba bia ya wotena ne nsem na ya wotetetetetete no etoda ema o ma wo ye dan wa dwene ko etoda ye o sa asem nyame ntimi nya hwe ma wo biom asa wa akasa osofo kura mpe wasem osofo ye nipa enti na ya mo friend say man of God enti nipa sem no wo ho ansa na nyankopon wo one say ase what in some America and better that wo hia pa sa osofo nya bibi ma wo be fa fon afre no e be bere sa on fa na che so ye nipa no that wo hia ne mo an o asa o mia fon no so kakra kro bo say na wa fro back say me hu me score na che so ye nipa onya nyankopon and I am sure John chapter 5 verse 19 and 20. John chapter 3 19 to 20. Yohana SOMPA etimi ensanchiche mu donkuno ekosi adueno. Na yemmom ene atemu no. Na yenum ni atemu no. Se han no aba wiase. Han no de aba wiase. Na nipa dosum esne han no. Nipa dosum che han. Efri se onyuma eyebone obiara oyebone no tan han no obiara oyebone no otan han no na oma han no na wamu ne nyuma ho aten eya fa wa cell phone o handi no na hwe na mesegu o phone no so oma oni omo kasa otan ni omo kasa pa hwe so omo tese obuwa onya one cedi amount aso say nipa no na ma obofo di nechi nyame ngo sre di nechi nipa bu wo ho betima ama $10,000 $20,000 $1,000 $20,000 $100,000 anso so no esum edi nechi e the problem bebere enti the Bible mo ye kokose be bi wo kra ma ye ntena anso ho na yete nyankopon de nhihye na ye adwuma ho oba asase no so nyame program wo dada obo a onya 50 plus a awrade be hya se bio so enti oka kire nipa ye friend Joseph say me hu ne say ade a ye friend say osrane ewia ekoto ewu afinfin aya kekere 11 ensan ekoto ni papa o ye sunsum nipa ni papa your friend Jacob or your son sumunipa and no catcher and the banner say Diana was so no chere say oh papa me jina ho me ba be koto oh mami odo ba asase so oba be koto oh nuanom panyifo nyina ba be koto anso so yanhwe nipa yesi e ba be koto no ya born a deja for 3 times the first adeja ehu ya bona de jana ede na yeden atu eburam ta onna eburam no onwu won hwehwe ne bebe nyina da so ni Judah said maye nsi na bo anya saye bedi ni moja so fo omo se ye hu ishmefo bi a omo twam ye nton no ngisika fa ni di ye kwa ye nkoka kire papa ne said aboabo ne bi a che nawe no ma frɛ Ishmaelfo yi na ɔma begire ho na ɔmu di Joseph ano they say ye di aponchi udwan
and I said nantwi mu amonya akwanya ekoma yanka no ne nuama samoko tomboa no ta pepepe ye ton te za aboa ono ani nuano mo ton no enti de wona mu ne no nkire se kyena sa na beye nuama ni bi wa se ne beye nyame anum onyam beye den ebeda di nte preso according to John chapter 9 nipa ye wo na anifrem obu okro ba asase so wanya na ya nante da omo ye program beberebi wo eye one television station se enye se enye lucky dia na ye loss mu baako na amafo mu wo so nyina mo ye program ya yarefo na eye amehwa na nse na me TV kwato na me se ma menhwa na obi a kire kwan a ofa so na onye disable kwan ye betoto no wo kwan mu me ho se wiase se nyame de wa bedru ba bibia wa bedru ya eye a hire urade enti woni sika kura wo se o ma wani kiye se de atoto nipa ni bia urade atwitwa hye no nyame de basa ede enti na no ka kire Israel for no munhwe yie na se mukoduru bosha asase no so a na mudidi keke na mo men a munhwe yie na mo anya de wure mfi nyankopon na no se masan asua ade pa wo ene ye friend say amanyofo a omo akohia won kwanhia wuo nyame mfa omo kransie se papa ye friend so mane se wa anyi defense minister ko obewu anase ko hu eye post no na aye den akoko no post no ho adwuma na okwa akoye den okwa akodi ati yo mo benuama bi a wo hia ne ka bi a wo hia ne na won san kan no ana oka bi afiri won sa obu oka bi abeto so waton kan nti wonamfo nto kai kasa waton a eye to da men ka en complain o stop complaining nyame nim se bia ka no bekun na wa hyeda maka bia e da ba so maka na afiri won sa onyankopon ma sa afidie no twam wie a no de ka na ye den enti nyankopon yesa sa afidie no wo wani ma etodo timi twentwa onioma ase enti etoda ye nte nyame ase even ya asofo kra ye preach ye nte nyame ase na why me na why na yemfa anya no obi bewu ane ya begina na nyame na de maaye enti nyame age mo asofo de ose we de meme de ne de ya meka no nyante ase enya asofo na echeche mo wire I didn't tell that so far you're complaining. And then me person me catch Joseph the second time or could do Potiphar vie. Yes, I run at tidy na. Obia o show me out him in him say, oh yes he can you, oh ye knew, oh your he knew, oh your man knew. Nasa o family do ko wurafi asa ye wura wata de show you na. The wuro na hey, enti nyame a wo se me papa no me mama mu nyina beba be koto me no afa de e foma na me ko aso nyame mre ene mre papa enti man hwe nuama na wo na mu no na de sesa wo ye ma wrade nyame asem sesa wo di so no man hwe de wo na mu nne no enu nti wo se mi ndi nyame asem so enu nti wo se toda kura na aso de me ma o se adechie wo hoi Matthew chapter 7 verse 33 also we should seek the kingdom of God first second and everything shall be added and to what said you say nyame a wo so som no no adechie se kwesi da na yesumadu kwesi da akosom no se wo de yefia da akosom no wo de ememe da kwahwefo akosom no na nyankopon a onimi ade nyina no o hye na nim onyam na o no ankasa ne brem nyame mra na betima ye kyena ma betima ye na otwe se na ma nyame onche ne bo hye ne ho se ne nipa bi susu se e kye no Habakuk so se twentwe ne nase se daniara kapa
party. Bound seven rather. And to the obedient, the obedient, would do work of Bobo Nipebi. Only Hunamno. Move Hunam with Dam or Cadodo. Then a common youth. Hunamno Dam or Cadodo. I was sending your car. I was sending your flat. I was sending your say. Now me to 2 crank baby. Now me per flat. I got them. I'm obi. Now be some flat in the beer. A beer 60,000 per 1 year. A beer 80,000 per 1 year. Hey! And so be what a month for. And no more power more year. Now maybe say. Posumia Jumano yet your saying. A Jumana we no say now what year. And you got transfer now. Cababa Toso. Oh, yet then. Obey the Obeshassi. I am near ma and say. Utility bills in your mind. And the young Casayama who namu dear cat. And I see my sick come in, no come in penasem, and so the menya on the hunting, and send me or catch them into Mammy Ninechi, and no so soon Emma Dinamia can't found no. Essay. And to any people was so delayed to Monoma through Fonso. I'll block woman. Then a bearing and coupon tem. Ebeco. Yemi a trace seminal. Proverbs chapter 24 verse 12. And Chennai Dinamia Semokwe. Proverbs chapter 24 verse 12. Say what say? Share. Na ye nimwa. Dia okali akomano enhunumu. Na dia okra osofo nyabotra microphone na manfo. Obo ha e na waboapa ye nuama e na me dia mo kan dia me nim say ye bone tie the Bible ka. Say what say share na ye nim ye a. What's say ye nim ye a. Dia okali akomano enhunumu. Dia okade wakoma no. Onhunumu. Na dia okra no enim ana. Na dia okra no so no onim ana. Na obetua onipa ka. Obetua onipa bi aka. Sade ne yo yete. Obetua onipa bi aka. Sade ne yo. Obetua onipa bi aka. Sade ne. Obetua sofoka. Sade ne yo. Bishop ka. Ne yo. Ohene. Ne yo. Ohima. Ne yo. Amayoni. Sade ne yo yete. Senia. Oni yo yete. Enti a police for chiwa. Omo wa mo brofo bi omo kan ya me de papa. Ebi ko che me. O kan sa brofo no gumi so. Wa chewa na aso wa chewo bi na wo se unim se ne tinti on kire wa. There na ya oka. Ignorances. It's not what. Other omonte sa brofo no da. It's not an excuse. The unim nintino say I'm fan chow. Minimunti na me yoy. Na baby a wanyene duru unim. The baby a wanyene duru unim sa atade bo I am fan shem maso. Baby a wanyene duru. Unim sa atade bo I am shem famba. Ya me fie sem esom nyame. Na wo ntade bo a won shem kwa afum. Won shem fan tran fie nye fie adwuma. Me enim panyimfo na tenayo. Ye na no mo won toma no bi wo ha. Na answer no mo de best share bag mo kro mo san de pan no rubber na ye den. Omo wo duku bi wo ha. E san share rubber white mu. Na mo san de share pan tomato no. Then e be ya. Tena ho. Osi de okari akoma mu. No ho de onu de onim. Enti wo de onim enti obegyina so. E de bu atan obegyina so ama de bone ato. Ena de abaso ena nipa tie futu for TikTok. Na TikTok on your Bible. TikTok on ye nyame asem. Tie nyame asem na ye de ato ho. Enya nipa na oye na ade. The masamo ebe wiye. Yenka Jeremiah chapter 17 verse 10. We go for the last Bible verse. Me Erade. Me Erade. Ena me hwehwe adwene mu. Me na me hwehwe adwene mu.
na me so akoma me hwe na me so obi bia akoma hwe na mema obiara sɛdeɛ na akwan teɛ ɔsema yɛdan na mema obiara sɛdeɛ na akwan teɛ mema obi bia da akwan bia onam so mo a mo yɛ asafo ma uhunu sɛ yɛ wasɛdeɛ sɛ kwasiɛ de bia wɔsɛ me ba asɔre ntem na yɛbɛduru asɔre anopa asafo no yɛhyehyɛ ne sɛ nɔnkono na yɛhyɛ asɔre ase te nɔnkono no deɛ ne yɛyɛ na ha yɛma obi bia kwan ma no bɛgyina na wɔbɛdili deɛ ne yɛada awurade ase na wɔtwe ne nyinaa sɛ nyame abɔ yɛ ho ban yɛwie a yɛkɔtena ase na yɛakɔsua bible sɛ da bia yɛ Genesis chapter 1 mpo a kɔsua enti wofi sɛ ka asɔre ka deɛ yɛyɛ nyame mpɛ pere a ka nyame ho mu mfiri ha afei kora na nyankopɔn tumi no ɛyɛ adwuma anwanwadwuma a ɛtoto nipa kora ɛyɛ ɛboro ma adwene mente asɛ so ɛnɛ meka sɛ kora mebɔ mpae sɛ onyame ada obi ho asɛm a di akyerɛ me sɛ memfrɛ na menka nkyerɛ nyɛ saa adeɛ no bɛtɔ no wei ɛnyɛ baabi biara na ɔbɛyɛ dɛn wobɛnya bie nyame dɔ kyɛkyɛ no nyame dɔ wo itie gyelema yɛ aka no sɛ me awurade na mehwehwɛ adwene mu me awurade na mehwehwɛ adwene mu na me so akoma me hwɛ me so akoma hwɛ na mema obiara sɛdeɛ na akwan teɛ a meka kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ kakra wo na wɔba bɛgyina bɛyɛ asɔre no nyankopɔn frɛ me no ɔka baabi bi ɔbɛyɛ asafo no adwuma de akɔduru ne baabi bi ɔde asafo no bakɔ akɔduru nyame frɛ me no ɔka kyerɛ me asafo ma bebree da so ɛwɔ me nan sɛ ɔmɔyɛ adansefoɔ obi wɔ nyame kasa no na ɔmo wɔ hɔ wokan bible a Israelfoɔ no kɔduru bɔhyɛ asase no wɔ Canaan no nipa a yɛfrɛ sɛ Caleb ka kyerɛ Joshua sɛ Joshua mɛnkatakata w'ani sɛ sɛ wo na wabɛyɛ leader wode akɔduru mɛnyɛ w'adwene sɛ wofiri 40 years nie ɛna nyame ka asɛm no nyankopɔn ka asɛm so ɔde yɛbɛkɔ bɔhyɛ asase no so ɔno gyina hɔ na me so gyina hɔ enti sɛ yɛabɛdu bɔhyɛ asase no so pɛpɛɛpɛ nyankopɔn sɛ asase no so ɔbɛkyɛ ama obi abɛnya bi enti me pɛ Hebron bepɔ no so no hɔ na me pɛ fa hɔ ma me give me this mountain na asɛm nyame aka for 40 years ɛfɔfɛlɛ enti ɛbɛyɛ kakra no even anyɔntofoɔ ne twenobɔfoɔ ne church workers wɔ ɛbɛyɛ kakra adwuma no bɛfono mu nneɛma nyame ka no ne deɛ nyankopɔn so nyɛ kantamanto a ɔka no asɛm a oh Jesus ɛsɛ megyina me wɔ platform wɔ baabi bebree a ɔwɔ sɛ platform no bi wɔ hɔ a mementimi nkɔ so sɛ megya ma obi kɔgyina so ɛyɛ nyame enti ɛbɛyɛ kakra no anyɔntofoɔ mobɛto nnwuma baakofoɔ bɛgyina ato nnwom na ma wo nankasa wobɛbrɛ wobɛfrɛ obi sɛ bɛgye microphone enti ɛnɛ no akwanya no nya maa ɛno to bo ase deɛ na mepɛ sɛ meka onyankopɔn sɛ ɔno na akoma no nyinaa ɔkari ɔhwehwɛ mu na bɛma obiara sɛdeɛ na akwan teɛ yɛsɔre awurade a woni ha ɛyɛ na ɔde nwaa na abɛtena ase ɛnyɛ odifo abɛte na woyɛ me na amanehunu da no da wobɛhia sɛ nyankopɔn nyɛ wo no saa da no nyame wobɛyi n'ani ahintam ɛmeyɛ driver ne metwi kaa ɔsɔfo biara de ka adwane yɛkɔ yɛdim sɛ yɛde nyame na ɛkɔ ɛtɔ da wohwɛ kwan a cars bi wansi fam a wobɛkum driver bi a ɔhwɛ me a ɔretie me so nim sɛ car no sɛ wotwi car no na wantwi obi de anka ho a car foforɔ de anka ho sɛ me de metwi me nko a me de a accident bɛba driver ni bi anim to ma makɔ driving school yɛka kyerɛ sɛ car no ɛnyɛ wo nko a de na twie sɛ twi obi de ma nti bo wo hu sɛ ne ɔsɛ ba na ɔsɛ wo timi firi kwan no mu ma no on bɛ so bo ɔkɔ ɔba kora na waboro nsa bo ɔkɔ ɔba no ɔda mo a mo twitwi car na dwo bo driver bi timi da okay nti gye sɛ wo park si fo nya sɛ ɔde beku asohwɛ kwan a nyankopɔn fa so gyegyegye saafo obi timi bi ɔsɛ car ketekete na mi wuye na adan nti na obi wɔ so so na nyankopɔn ntimi anye na car ketekete nyame ma yɛtwi fa no so
nyame also atene nsa say ya ade bia atofom mempai bon say ya ade anyame betene nsa Oh Jesus. obetene nsa ma oba Yes. obetene nsa ma ukunu Yes. obetene nsa ma wadwuma. Yes, Lord. ene nyame asema mede brew nyina ne se nyankopon say adwuma bia ye bia suba bia ye da na di ade bia ye de ne hintan yemu me ye no bia ehu asema me fa phone kan ye no me se me ka twa kan kiro bia o da o me te se o be kan kiro bi no me ti asema me mo amane abiom da o se nyankopon say ne nyina mo ye mu fra mafo ne mo ye meetings nyina nyankopon say nyina you pay for it. And then me tufu wa wo hwɛ me a wotie me tufu sɛ bɔ mmɔden asɛ fa asɛm no nantew na yɛ kronkron ma awurade bɔ mmɔden a asɛm no nyinaa wie yɛ nyinaa ne sɛn ɔsɔfo asɛm bi nyinaa wie yɛ ne sɛ according to Jeremiah chapter 12 sɔre gyina wo nan so nyame asɛm ɛbae me ne wode bɔ mpaeɛ kakra. Ecclesiastes chapter 12 verse 14. Ne yoye nyina na Nyankopɔn de bɛba temu mu. Na de ahinta nyina so papa obɔne o babu ho aten. Amen. Tato aso ɔse Pejon sakos. Asɛm no awie ye de yate nyina ne sɛ ɔse ene asɛm a wate nyina awie ye ne sɛ suro Nyankopɔn. nyame na yɛsom no nyankopɔn sɛ yɛnsuro no ene nyame suro firi nyame aso enti o ene obo ɔkɔ adwuma ɔmo amwo amayoku ahodoɔ mu ha yɛse yɛyɛ meeting ene ɔyɛ later test ɔkɔ ne yɛmo hyehye no ɔmo amo yɛ dan ɔmo wa kuokuo mu ɔmo amo sua adwuma ne yɛm hyehye no de ɔkɔ school ɔkɔ na ɔyɛ later ne yɛm hyehye no sɛ ne house master ne house mistress ne headmaster huna ɔbɛma no dismissal letter de ɔyɛ banker ɔyɛ adwuma wɔ bank hɔ ɔyɛ abɛyɛ adwuma ne me sɛ obu ɔkora yɛ de bibi abɔ hɔ ɔkɔ ɔde wɔn nsa tana na de nankasa record time ɔde ba enti ɔkɔ ne ho pere no aso sɛ yɛba nyame fie dia we relax nyame soro mfiri nyame fie o be very careful de ɛtoto nipa no meyɛ mo hyehye me ma nipa ene obi wu anya sɛ wawu kɛkɛ wu na wawu no de ɔhawa to nipa bi so ɔde hawa to nipa bi so a ɔmo lifestyle ɔmo bɛbrɛ Oh. ɔse asɛm nyinaa wie yɛ ne sɛ Suro Nyankopɔn. suro nyankopɔn Di ne mmara nsɛm so. de ne mmara nyinaa sɛm so Na yei ene nipa nyinaa yei asɛdeɛ. ne nipa nyinaa Asɛdeɛ. ɔnsɛm ne nyinaa gu ti sɛ ɛna asɛm a